Yeremia ti nan. Israel, sɛ wosane w'akyiri a. Awurade asɛm nie. Me nkyɛn na sane bra, na sɛ wuyi w'akyiwadeɛ firi m'anim a, worenhinhim. Na ka Awurade teasefoɔ ho ntam nokorɛ mu, atemmuo ne tenenee mu, na amanaman ahyirahyira wɔn ho wɔ ne mu, na wɔ no mu wɔahyehyɛ wɔn ho. Na sɛdeɛ Awurade ka kyerɛɛ Yudafoɔ ne Yerusalem nie, Monnɔ adɔ foforɔ mfa, na mungu nwera wɔ mu. Muntwitwa mo ho twetia mma Awurade, na munyi mo akoma momonoto, Yuda mmarima ne Yerusalemfoɔ, na m'abufuo amfiri sɛ ogya ammɛhye a obiara nni hɔ a obedum, mo nneyɔe mu bɔne ntira. Monka wɔ Yuda, momma wɔnte wɔ Yerusalem, mommɔ din, monhyɛn totorobɛnto wɔ asase no so, monteɛ mu ma no nyɛ den, na monka sɛ, Mommoaboa mo ano.